atemufo timiensa. Na yenum ne amanamana Awurade gyae won se ode beso Israel wanhunu Canaan ko no biara no nyinaa ahwe no. Sede ebeyo na Israel awonto atoaso no behunu akodie. Na wakyerɛ won a akane no na wonnim no. Filistifo ahemfo baanum no ne Canaanfo ne Sidonfo ne Hewifo a wote Lebanon beposo di firi Baal-Hermon bepo ho kusi Hamet ahyɛne no nyinaa. Na wotena ho na wode won aso Israel ahwɛ di ehunu sɛ wobetie Awurade mmaransɛm a ɔna Mose nsa so hyɛ won agyanom no ana. Na Israelfo no tena Canaanfo, Hetifo ne Amorifo ne Perisifo ne Hewifo ne Yebusifo no mu. Na ofefa won mama wareware. Na wode won mama mema won ma aware. Na wosunsum won anyame. Na Israelfo no yɔ de ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na wɔn refi Awurade wɔ Nyankopɔn. Na wɔkɔsom Baalim ne Asera nnua. Ɛna Awurade abufo deritia Israel. Na ɔtɔn wɔn hyɛ Mesopotamia hene Kusan-Risataim nsa. Na Israelfo som Kusan-Risataim firinhyia nwotwe. Na Israelfo no sufrɛ Awurade. Na Awurade ma ɔgyefo bi so ma Israelfo no ma no gye wɔn. Othniel, Caleb nua kuma Kenes ba. Na Awurade honhom ba ne so. Na obu Israel ten. Na ofriedi tusa. Na Awurade di Mesopotamia hene Kusan-Risataim hyɛ ne nsa. Na ne nsa yɛ Kusan-Risataim so den. Na asase no so dwum firinhyia aduanan. Na Kenas ba Othniel wi. Na Israelfo kɔ so yɔ de ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na Awurade hyɛ Moab hene Eglon din tia Israel. Ebise wɔyɔ de ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na ɔboaboa Amon ne Amalekfo ano kan ne ho. Na ɔba bekunkum Israel. Na ɔbɛfa nkyerɛsua kuro no. Na Israelfo som Moab hene Eglon mfiedu nwɔtwe. Ɛna Israel masu frɛ Awurade. Na Awurade ma ɔgyefo bi so ma wɔn. Geraba Ehud, Benjamin ni a ɔyɛ abenkum no. Na Israelfo no de ayɛyɛdeɛ nam ne so kɔmaa Moab hene Eglon. Na Ehud yɛ sepo anofanu a ne tentene yɛ saama. Na ɔde bɔ nakotade ase, ne jonku nifa so. Na ɔde ayɛyɛdeɛ no kɔmaa Moab hene Eglon. Nso na Eglon yɛ onipa brane para. Na ɔde ayɛyɛdeɛ no maa no wiɛ no. Ogya nkrɔfo a na wɔsoso ayɛyɛdeɛ no kwan ma wɔkɔe. Na ɔno ara deɛ ɔdane ne ho firi ahoni a ɛwɔ Gilgal no ho bɛka sɛ, Ɔhene, ɛwɔ ahuntasɛm bi meka mekyerɛ wo. Na ɔse, Kom. Na wɔn a wogyina ne ho nyinaa firi ne nkyɛn firi adi. Na Ehud baa ne nkyɛn. Nso ɔno nko ara na ɔte n'abansoro mframadan no mu. Na Ehud kaa sɛ, Mewɔ Onyankopɔn asɛm bi meka mekyerɛ wo. Na ɔsɔre firi n'adwa so. Ɛna Ehud tenee ne nsa benkum sɔɔ sepo a ɛwɔ ne jonku nifa soɔ no mu, de wɔɔ ne furu mu. Na sepo dua no nso dii dadeɛ n'akyi hyɛne mu. Na sradeɛ sram dadeɛ no so. Na wantwe sepo no amfiri ne yafunu no mu. Na epue firi akyire. Na Ehud firi adi kɔɔ abrana so. Na ɔtotoo abansoro dan no apono mu wɔ n'akyi. Na ɔtoo apratwom no mu. Na ofiri adie no, ne nkoa no ba bɛhwɛe. Na hwɛ, na watoto abansoro dan apratwom no mu. Na wɔse, Ebia okogya ne nan mframadan piam. Na wɔtwɛne ara de kosi sɛ wɔ n'ani buiɛ. Na hwɛ, obiara anhini abansoro dan no pono no. Ɛna wɔfa asafoa de hiniɛ. Na hwɛ, na wɔn wurada fam awu. Na wɔretwentwɛn wɔn aseɛ no, Ehud dwanee. Na ɔbɛsane ahoni ne ho. Na odwane baa Seira. Na oduruye no, ɔhyɛn totorobɛnto Efraim bepɔ so. Na Israelfo no ne no sane firi bepɔ no so. Na odii wɔn anim. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Montu mmirika nim akyi. Ɛfiri sɛ, Awurade de mo atamfo Moabfo no ahyɛ mo nsa. Na wɔsane dii n'akyi. Na wɔkɔfaa Yordan atware a wɔde kɔ Moab no. Na wɔama obiara antwa. Na saa brɛ no wokunkum Moab mmarima bɛɛ mpem 10. Mmarima akatakyi ahoɔdenfo ara nko. Na wɔama obiara amfiri mu. Na wɔbrɛ Moab ase da no ara, Israel nsase. Na asase ne so dwo mfirinhyia 20. Na n'akyiri no, Anat ba Shamgar na ɔde nantwika poma kum Filistifo mu nipa 600.
na ɔno nso ɔgye Israel.